ba so so nse hunu so nti ayo mu de obia soma na de opɛ na wo keka kosa obewie no preaching ni beti no unhu salvation bia epie free mu unhu ba bia tire ene e kon kosi na wa keka na adwen sa na wasole ko obia ne nani ade ya me de akoma ho mo jimisem ayamo mo o de akoma ho oni papa ne ba so oba no me hwe na waje de wayera de ene ne won tokwa ye Satan no kasem senya me ma wa kidnap wo mo no yan konko fight ne yan ti wo mu mfiri sum ni mu enti wo se wo ko no ana wo de empata asum na asiye mu sa yeso yen to aso nya dai empata na yan twa akra nyina mfa mo no Kristo ho na we preaching gugu nkrofo fon so wo tena wo oba wo buni nsa na ahusini fi ni okotu wa sa Bible ni mu sa Leviticus na emema so ahusini fi wo ho enso de wo ho sa emema nyina bu wo mu nsa se wonimu a nka nkire no yale kakra nya manko na bu wo mu nsa mema bu wo mu nsa o kirem se be ma ahusini fi na oba ahusini fi na o be ma na wo so de tena fi no oba na de tena fi edenti na wo ka se oba bu ni nsa nti na nsole ni bisika se oba bu ni nsa o ma sore onu aduane maniku na wo baabi a ukoto aduane no baabi a ukoto ade o so uduru oba no busa nsa madam wo bu nsa nsa na wo to ade wo mi sa no jimi sam kwa enso no obu sa wo beta aduane o me wono ba madam pa cha kan be sa me to aduane ni bi wo bu nsa na san kwa wo sa ensound en kire nyansa ye nim the meaning of the law and the faith ye nim difference wo yan sabre honhom som ana yesom enya honam som yes wasebre na wieli sa no kwara sole be sole ja no de yi honhom ani no kurem sanu na eja ne pe ile se kilo som enya mpaboa se ye wo mpaboa na do na tietie ma badem enya memenda asem na enya kwasi adasem enya etwa medua ye ntwa medua Paul be kan ni nyina twam sa nya momo nto ne de nti o ka sa oba me ma ne kwan eye Koronto incident esi ye no ko tu ye owie ono apo no ansa meka ne garanti ense mumududu a wadi Yesu Kristo di ye obo masu no mase Kristo nti oba ni ho bi ba ma ni ho akwa ni ho disie ni ho na mo mu nyina ama ya sa hwan Kristo anya po na ne sa kan awo edisivu ni pasa na yenim se ye wo enipa ewon kwaje nsu eni nkwaje because you say church politics na ekoso you say Zion for hai action for twam a omu nso omu nko Zion for so nim say action for nko obako classroom no na ye nsole sofu we ni we nka enso Malaki kan yenko tu tako MP 210 or so wasi enye nyame baako Malaki 1 ana ye som no yes MP 210 yeah okay say yes Malaki chapter 2 verse 10 mebo enye ja ko na nyina yewo enye ja baako na ye nyina yewo enye onyankopon ko no bo ye enye onyankopon ko no bo mi busamo adonko ne branch ne wo kuma so different from the wobo ase there be adonko ko na ever pure the wo kuma so ne the wobo ase difference wo difference nim cool the wo kuma so ne the wobo ase ni nyina anya director baako Dr. Jesus do ne wo kuma so bi wa ha omunya one eden yes yes one God but division abem ahantanti omunto mu bo nsuya de na obi ya pese o ye leader o Ghana obi ya young guy bi obe so fu bi ya pese obi ase obi ya pese o ye leader anso Yesu kra na o ye onyankopon ban no be se obi ase Peter mo che na se ansa na omu ba be nyam djuma nti ubako no obi ya school da ni nyina mu aye ma ye bie ma si ho obi ya nti obi die young guy be am be so obi ase obi asu nimta onimde ten young ko bia perfect tina me ba de bia me katem Bible no munhia bi se ba se ye ba be pam ye nyina se ma ye nsom awurade biem
ne yɛ mmɔ awurade din a yesu a wogye ne di yɛ ɔtew mu no ɛbɛka wo ne wɔ no na mayɛ asɔre wɔ mo dan mu. Wonderful. Because persecution nya start a yɛnya kwan ma yɛ asɔre sɛ ebiem ti yesu a wowɔ no a wowɔ wo mu no ɛno ɛna ade bɛtena bɛka ka na wote wura mu woyɛ bɛrima wura asɔ ɔbɛsom nyame hwɛ yɛde to abɛna bɛhwe w'anim ama wɔwɔ kɔ ayɛ dwane na wɔtio nti yɛnhwehwɛ yesu akyiri kwan na yɛngyae saa nneɛma tantan no. Amen. Nti maa no moyɛ part of salvation ɛno na ɔmama ɛmaa no atew mu afiri nkwagye ho a sɛe a ɔmu sɛe no onim sɛ yɛso ɔn deɛ ɔnka ho baatɔ sutira sene yɛmmɔ mpae awurade yɛbɔ mpae da wase ɛnɛ nso yɛda a wasiesie yɛserɛ Paul sɛ nonkuna metwe mentwe ɛma me ho sɛ megya ababaawa awadeɛ akɔmɔ a Kristo nanso yɛ ana mesuro sɛdeɛ ɔbɔnefoɔ no daadaa Hawa no ɔbɛsa daadaa wo ma yi nso so awurade boa wo ma yi na ma w'asɛm ntena wo mu ma wo suro ntena wo mu ma wɔnhu awurade nkyɛn biribi biara ɛwɔ wiase ama wɔmfiri adom no mu nkɔ bonkum anaa nifa ma wɔnni nokorɛ han n'akyi ɛkɔsi sɛ wɔbɛsane aba adɔm ne mmɔboro ho a ɛnsa da nti amen bɔ nsɛm kɛseɛ ma Jesus yɛda awurade ase yɛtoa yɛade sua ne so but yɛde ɛba ade sua yes sɛ wopɛ sɛ wokɔ heaven wopɛ sɛ wotena asase so ɛnya nkwadeɛ a yesu baa wɔbaeɛ no nyinaa asekyerɛ ni ɔno ɔdii n'anim kan nyinaa ɔmu antimi nti obɛtwa wɔ mu gu yi nti bible sɛ ɔno ankasa aba ɛna wabɛlivu steps sei saa de akɔpie heaven ɛna wɔkɔ nti wɔse wo a wopɛ sɛ woba baabi wɔ wɔ no saa ɛkwan no a ɔtwa so ɔno so yɛ dɛ tutu anamɔ ɛsi no mu bi sei saa w'ani nte no na wabɛpie ne so. Wonderful. Owie yɛ na wɔsaa kyerɛ mu sɛ foundation fapem adeɛ biara wɔ ne fapem ne beginning ɛne ne start yɛn yɛ Kristo som no deɛ fapem no wɔde kan lay ato hɔ dada nti woba emele foforɔ yɛ ɔtoo yɛ no na bɛyɛ dɛ bɛtoa so ɛno nti na me teach the whole church chapters of Jesus Christ the lifestyle of Jesus a wɔbɛlive on this earth yɛde kan wie first part yɛwie second and then your third part and same thing nyinaa kɔ awie na de compare to life a wowɔ nkwa you know by yourself. Amen. If you say, ma study the whole scripture na we say ɔno nko a ɛna yɛsua no na sɛ yɛsɛ no yɛwɔ nkwagyeɛ asa enti ɛberɛ a ɔkɔ amanneɛ mu nsɛm a ɔkaeɛ mɛde kan tritiw nti woyɛ Kristo ni na sɛ wokɔ problem mu na woka nsɛm foforɔ bi apart from the ɔkaeɛ na woantumi a nyinaa disqualified 2 sɛde na ahumɔborɔ ɛsitiɛ na dɔ yɛ sitiɛ matriti enti sɛ wo so wonni saa passion ne ahumɔborɔ no a you are out of the line bɛnɛ third point in our pen chapter 3 of Jesus Christ chapter 3 trusting in the Lord only trusting in the Lord only but not to put a trust in man. Yes. Jesus refused to trust in man. Hello. Hi. Very interesting. Very interesting. Eda anopa bi na papa bi sɔre yɛ. Eda na ɔfa ne ba a wɔde bɛyɛ sɛ mfie enum. Ɛna ɔde atwedeɛ ɛma abɔfra no sɛ ɔmforo na ɔnkɔtena nkyɛnse dan no so. If you mutim te sɛ office yi ɛna papa no maa ne ba no foro yɛ ɔforo yɛ na ɔkɔtena asoro ɔtena asoro na papa no yi atwede no firi hɔ ɛna ɔka kyerɛ ne ba ne sɛ ɔnyaa ne ho mmara ɛmɛsi fam na ɛmu nwa sɛ de akora ne nam bɛbu na ɔbɛsɔ no munti asɛm no yie ɔbɛsɔ no so firi soro ba a ɔbɛsɔ no abɛsi fam enti akora ne gyina hɔ na ɔhyiri ya na papa twe ne ho na ɔbɛsi fam
ɛna otie esum na ɔhɛ ne papa anim saa na ɔsɛ daddy you are a wicked man. No babu sa na sɛ adɛn na me wicked man. Na ɔsɛ woka kyerɛ me sɛ menyina nkyɛnse ne so na menhwiri me ba a wobɛsɔ me ba watwe wo ho ama mabɛhwe fam. Na ɔsɛ yes, I'm teaching you a lesson. Ewiase na wo ba bɛtena mu no, never put your trust in man. obi anka bi, never put your trust in man. Ɛna akora ne bɔɔ ne tiri nko na wɔsɛ mentan wo deɛ nti a maa meyɛ saa asekyerɛ no no mempɛ sɛ wode wo werɛ ɛbɛhyɛ nnipa mu. Yes. Ɛnyɛ papa no afotuo no nko a ɛsaa yɛ biblical. Jesus Christ, the Son of the living God, or your blessed Son, or your blessed child. Now, any baby or your nome, or your cursed child, predicted child, Bible says, Okobo for boko efri nina nina jayem. Na your film no form kwan. And the predicted child ya or tiase ya pain so a Satan. Satan a curse in advance or your nome. Ana abra Israel for ebenya maransem dun ye chemu mienu na mawo. Our the book of Deuteronomy ye kira won say so wutie Awurade mbra na wudi so a uye nkira. But opu Awurade mbra oye de no me. No wo kire msa sa no me ebe kan wa kosi wa won to aso. Na sa Bible na kire msa obi o ya no me ba bia no oni de be. Enkwa. Ma me nte oni de yi. Oni nkwa. Bible ya wakene te sa mathematics ya tibi firim ne de bia ka ho ye de bia hyem no wanya answer enti mi busa de ho cha say Yesu oya no me ba na so ye nkira ba. Yes. Oyi manu ye a kira say nipa bia oya no me ba wa asase we Yesu bia you are going to hell. Woni kira bu nsam gem enhyiraman ko na ekọ New Jerusalem krokunkunim na ahemfa na curses on start free na dia na Bible no esteti se obi ya oye nome eba. Never put your trust in man. Yes. So you follow the steps of Christ there and then you do the trust of Jesus. Last week na me ka to say Yesu asase so ba ye nyina wa amfane pa anye bibiada da bia ne papa pe the will of his father and when I'm ne rich ya na me tell na de kitu abi me ka sense rich unim de enti a church nowadays enim say our church members pa ba nipa no betina mu a period of time problem between na wo ko o ye believer. Yes. Oni Awurade mu gidie ni wa firi mu ko me de ko apam fofo nam da besi apam dada no so Jesu ba asase so no okan nsem mienu na bia nipa bi ntenase there was a time oko aifusia e John chapter 2 one ne maame ani ni nuanom na koye omuduru aifo na so na ensa asa ana onim Yesu bi otimi ye me ba no na me bebu so asan se eja enkofo mu nsa asa na betima bibi amon se de na me no woyo kokokotwon se ye pen so nke beka se opai ni maame ani ewa omuade o se me niwu ni hweye me de so buamfu asemo kan ne se me ba no me nim no de obese mu se munyo bia munyo ezi ɔte hɔ a wande abafa na suafo ne wo mu nante ɛkɔba no ɛyɛ nyamedwuma no ɛne duru point bi sɛ Yesu etwase wo ne nipa nya nkwa na Peter pɛsɛ ɔkyerɛ Yesu sɛ ɔdɔ na ma ɛboro so enti baabi obekɔ bia obedi n'akyi ɔdɔ no ɛna the whole Bible deɛ na saa assignment ne wɔ hɔ ma no ɛyɛ Yesu na ba na Peter pɛsɛ ɔfa saa adwuma no yɛ na Yesu bɛ so prove kyerɛ no sɛ asɛm na ɔka ɛyɛ wrong. Hello. Hi. Ɛyɛ wrong. Maame quote from Bible John chapter 2
verse number 36. Can you see 38? Obian pay attention on you. Pastor John chapter 2 verse number 36. Yanko. John chapter 2. John chapter 2. Maybe. Thirteen. Yeah. John 13:36. John chapter 30 verse number 36. Yes. Petro pa Yesu won kom se. After Obian pay attention on you. Petro pa opa Yesu ehun enkom se. Simon Petro se no se Ewurade ehin na wo ko. Petro eko Yesu nchen na waka to on say breadru se oba abewu. Ba sam no wan kan kire wo mo. Obu ni be se oba be ko ba bi. Na Peter ko ne nchen no Yesu mi dododo. Mesra enkonya ye. Ba bia be ko bia ye no be ko. Mesra wo. O de se ekopem se dien kura me di wachi. Yesu hwe ne no sere. On the young guy be with 10 kwanchen. And some pa or katirao. Types of love when you know or care bitirao. A katirao say or quack or your one dear. And someone would give you a summa ujahuman and a die. And the word can ye jam. Master Surubiase. Yes. Yanko Pitaso. Simon Petro se no se. Simon Petro si Yesu se. Ewurade hin na oko. Ewurade hin na oko. Yesu bia ne se pa pa me ko no. Pa pa me ko no. Baabi a me ko no. Untumi ni mati se se. Untumi ni mati se se. Lete na bedi mati. Na etire obedi mati. Ubetimi abedi mati. Petro se no se. Petro bua na no ka kire Yesu se. Ewurade edi nti na mintumi ni wati. Ewurade edi e ba panti na wo se mintumi ni wati. Na de me kra beto wo ama wo. Ai! Asem ni modu. Me de me kra. Beto wo ama wo. Kra e beto wo ama. Peter na ejo na num ta no. Me de me kra beto wo ama Yesu. Akade. So bi so de me kra to wo ama akade ebiem. Oye nipa na ekasa. Sa asem we minsia the chapters of Jesus na ma metias ye pa de ntia. Yesu pushi Peter mo no akokasa wo nanim sa. Ewurade na na be say oyi ni pesu etere. Ebi say wadi kan ka asem of John chapter 2 verse 23 me kan no. Yesu me de me kra abeto wa ma wo. Enti jame na me ne wonko. To aso Yesu bia no se. Yesu bua se ne se. Wo do kra beto ama me. Ande Yesu kana ya no nwanwa. O se ku se di solo. O so do so be mo so no kra beto ama me. Ura bi say ye na mo koye no ma me na no wo su ni kuro no wo su ya mudu amana na no wo ka me ni ubeko munya me hu sa amana no ho e serious de ni kura sim ni onya me nko ene su ni tene and Yesu sa hwe na ni bi no Peter asam na wo ka na o ti ase o so do ka beto ama me no kra me se mo se Yesu so ti di no kra me se mo se akoko we mo no apa me mpensa Peter wo ye nipa yes. Sanka uye nyankopon na aka sa asem we di anka magi adi. Ba Peter uye nipa eno nti asem na wo ka no. Stop. Na akoko emmo 3 times. We yimi ama sa nya wo na aka sa do ka beto wa ama me no. Uba reject me enti jai. To asoma me. But o esi o ho na. Ni anko John chapter 2 verse 23. Yesu atidi fofoforo. Yesu atidi fofoforo. Eso wo Jerusalem chema pasa no ase no. Anso Yesu wo Jerusalem chem afasa na ase no. Ifa bebre hu ne nchekere, ne nchekere. Ifa bebre hu nchekere ne nchekere ne aye no. O jini jinti. Full stop. Sandi pani nyina ji twi ba ji Yesu di. Munje ni yo. Aye hoahoa no. Yesu fa ha nipa ni ntimo de Peter mu piepia bigu. Nipa na chere ne so ama onya ne hu twabre. Anka wasa Yesu ma na ni je say this time amaduru die say we are say domi yes we are say permasem because we yam miracles many pa 5,000 7,000 onya kwan po nidi there was a time we ko didi na ni pa sa be go friend ma wo jade na ma ni nua mo ka say wa boda Mary ka say na adu mu kam yes enti Yesu wo fans anka pa ifa gini tum anka wasa Yesu ma na nije
nanka me ho sepe no muntie asam wo beka verse 24 verse 24 na Yesu na die Yesu na de muntie enipa na ehoahoa no ba ono animu ni na adwen mu die wan fa no wan to won so efise woni mo nyina hey wan fa no an to won so efise woni mo nyina de obeso Yesu eno ho kwan na me kira mu no obi ewunya fancy say ya di watum there was a time kan no dem was say the whole church ni pegu ano e ma mi kiri mu da se ni pegu anyina pema asem yes men kan bi da se ni pegu anyina edomi men ka so ni pa boni ni but I'm following the steps of who Jesus Christ and it's a one day Alija Edda Oda di Cheremia, manage more because my expectation can be there. Benyabi. Say, Surasam na ya mpasa ye siya pani ni ma. Uni say ne tanko bi any problem. If you say what say nipa hu no kra onyade ai fa ahudie. Nipa hu no kra onya fa ahudie. Ti nipa ne body ne so no ono na girim ni na kuma mu de. Bible say no mu de wa amfane ho anto won so every say oni mo nyina to aso na ehia ni so bi di nipa wa dance here Jesus no ono ala ni de wo nipa mu Bible de edo ehia ni say obaba go to Yesu fo say Yesu hwe wo nipa nye wo wase ono ehia no sawo na aba be tu sa afon ono a onim de ewo nipa enti wa amfa ne wan to won so wan fa ne wan to won so hello ai wan fa ne wan to won so bi to no de no onim de wo mu onim se de dipasitie di na Yesu elda sa ne menadi na wo tire Peter musa o mani pa hunu se ono mu nam enso ne ho na wo mu so na ni na wo mu so Peter na second in command by Jesus say on fa na ni nto ne so on fa ne wure ncheni mu ebi so wonim kira sam ne say Jeremiah chapter 17 verse number 5 Jeremiah 17 ni papa o ja na wo ba ye awurade nyankopon Abraham nyankopon Jacob nyankopon Isaac nyankopon aka to wo say Awurade sie ni sadi Awurade sie ni e mu ni ko de no ko ni Amos na aka dabi enye Amos na aka Awurade sie ni sadi ne papa nyankopon sie ni wa dome oni ko de no to ni paso hello obi anka bi wa yedai wa dome oni ko de no to ni paso enti mi busa mo ti say Yesu de Peter beka ye no o de ne ho to so a nka Yesu ye de yi kes Eba so what say na ko de Peter asem ni di ya nka Yesu adane de yi no me enti asoli dem wana ya domi won eyesai adoso and also follow the steps of Jesus wa domi won ni kura ode na ho eto ni paso to aso rodo honam ya na basa no ade wo honam eya na basa na kuma chefe rade ho na kuma achie fre rade ho obe so dia kwatikati anya pada da so sa nipa no unie ni da so o say you are already cursed to me data nanka say am pose rade ni woni da na so na wo ji ni di ya nka so de dem obi betima atu tuntu di ada ya bi mi busamo obi betima atu tuntu di ada ya bi we ye rade anu masam wa domi nipa ode no to nipa ode no to nipa so to anu ade hu de woni pam to amfane wan to nipa so sa Peter na o kan ye no Yesu sa be prove asam no ma ne hu se de o kan ye no kure wa wo se wo de wo kra abeto wa amame na me ma akwan na me fa me ho nto so wo sa Peter ya na ugina ho a ye bu sa wo se woni mia wo se woni me da minim ni da senye ha ena nka mo ka ka be da ye friend Yesu Peter no ni papa ni jam fa jimbo ni nse wutirim dabi Satan nipa
Bible na wo ho no eye panyin se obi ana wa asetere yenti a wo titi ni se yanko Psalm 146 verse number 3 obeka asemi wo ho atero enye se won pese uni ana woto ncha no ye tamfu ba obese ni panyina di animunyam tumi kesiye anidaso enyina ama hwan awurade Psalm 146:3 146:3 mo ba mo nto ahemfo momfa mo nto ahemfo ana onipa ba nkwaje bere ni nimu so ana onipa ba enkwaje eni ni wuso mi busamo mi metimi age wo nkwa dabi mi na mi bewuji wiansa mi beje mo nkwa enyawa so for one bewuji wo beje wiansa ne so for wa aya Richard dabi aya Mr. Frank dabi aya Mr. Gaze dabi aya Muhammad aya wanya Yesua powerful mi nye wo nkwa ento ase amfa wo ena wure anto me so no ni papa nkwaje biara ni mu oni papa edi ai nkwaje ni mu nkwaje bie ni nipam ne huhum fi ko ne huhum efiri ni mu boko osane ko ni doti mu na wasane ko back to ni doti mu da mari ti mo boy ni hira edana ana asemi nyina ase enye senka mitagesi ebo no wo say me no enka onye bẹẹbi ade pẹsi opurubu ma ne hu ni sẹ ebi a waka akyerẹ mi sẹ ọkyina muntie ni yo ọbẹtọ kaa ma mi eye tiri mu pọ mẹbu a waka akyerẹ mi sẹ sọfo ekyina mẹma 1 million eye tiri mu pọ waka akyerẹ mi sẹ ekyina mesi fia ama eye tiri mu pọ ẹna wọ sẹ saa nipa náà ọno sẹ mi bọ no onim ọkyina yedi n'anim ebi sẹ ebi a aka ni just 1 minute ọbẹ fira saase so ẹna mi so mi di mi wura ẹni mi ani akoto saa asẹm no so. Eni saade atina me ko no oni ho a saa tiri mu fo na wo ho na say ni ho bi oni ho bi o enye ni intention ni sanka wonye ba ebira ama ne kwan ama ade ansa anya dai sembo ho pa what is it yes enti saa ni pa we wo wawie ya ba onyankopon ni awie ya yes saa ni pa we wo timi sia nkwanhia ba onyankopon sia nkwanhia saa ni pa we wo timi pem ba onyankopon empem saa nipa wo timi sɔɔto ba Awurade nsɔɔto my God enti ehia sɛ megya saa deɛ ɔno onni awieyɛ ɔnsɔɔto ɔnhyiase ɔnyare sɔfo waka sɛ me wura mfi da ɔsɛ mɔ me wiase a mewɔ no me akora me nipadua no menyini nni ɛfiri sɛ last 3 weeks meda dɛm obi a menim sɛ bi bɛpikya no pa na meyɛfu so me mu na makoa say me timi na ye wo me koa say saa be 3 hours the whole night me ntimi ana anti be bo mi nso asa na me so le ba enso me ni mi say obi a me ja funu ne wo enya na obi koya ya o de se kan twa na toto kene ye so wo kwasea ni pam abugu me ni na kasa me kan say bodɛ na no na dem show ni wure bi so no ana to no asa cha na so say e wo ne nai ne to sa asese no never put your trust in what man powerful asetire nyina no say Awurade ompem and I say cast your burden onto him for he cares for you that you got to so again ho e dey nyame intention say ade ko ne menye ba me firi bu ase ba ma benya ase de timawu ade tin me yare de me de say obo eja atom me ye dey and of a sudden ji wo ma adwene o makoma efiri nipa so yes no bi ya de ko wura hwan Awurade mu ba yes tell nipa mfa just nipa mfa o se sa nipa na de atia na ni tiri mu pɔ no boye ni nyina ayira nsira ne de Jacob Nyankopɔn ne boa na nsira ne de Jacob Nyankopɔn Bible de aya symbol on that o se de ɔde no tu nipa so ye de bɛyi no me aya mo nyeme so ye de ayi no me ɛna ɔde no ato Awurade so ye de bɛyi o nsira enti ni me no pɛ de ayi sembo ho powerful message ni me emu da ho ni me no pɛ de ayi o pɛ nsira na pɛ no me nsira no hello hi I'm found to sound the paniso. Yes. Peter to be Jina Castle, I mean, Nimro. And so on and so then a cry, a better Aman. And to be able to follow these steps, the steps of Jesus,
ade a Yesu bɛyɛ yɛ no waso ɔba asase so wamfa ne ho anto nipa bia so nkudi Peter ɔde n'akyi gyaa no. Yes. Trust in the Lord because the entire kind of time enipa ye easily say onya yaudie. Enipa ye enibre. Yes. Enipa ya ahoya. Enipa ya hantan. Enipa adwen sesa. Yes. Ena Yesu ona boss so nya asafe. Bi samini de kura no wana de amame. Obi ma ne boro so no amani amami na ni besa abere ne. Dabi. Enti Nyankopon oni enibre. Nyankopon oni ahoya. What I say? So now awale for kura no ne yire etimi nya sika ten na ni timi bere no. No kwasem pa. Etimi ha no. Etimi ya no ya. Obi so ani kunu nya sika ma adwumbani timi ba ni tirim. Sa ha obepema. So odene fa ho. Last movie bi a me hwe. Oba no oye wale for na ye second wife. Ena ni kunu ye ba ko ye panyi. Ena ni kunu ye wo no so wono na ne mesha. Nti wode wache ne niam mu 10 ena wode 8 amo no ena waja 2 no ama ne yire panyi. Na o kasa no se oba ketwa na te. Na wakosu so wache na damfo na ka ache ne se hwe. Kokko mi se no fa 2 ni nyina nka ho. Anya sa nipa de na adu timi sisa. Na uwia manaduro no. Asabri tintin ne bosa na se tan support no. Se papa no so oba ne yakor no no so nyame on pebo no so akwate. E no so kwese sa wo ni nyina no de 10 nyina ma na yire panyin. O poison you go kan na ni din. Wonderful. Na ni din ye ji ni din afirim. Saa ne ma we na ye nkire nipa ama da bia akukuhwi ase ene ntokwa. Enhyɛn de Jacob Nyankopɔn ɛyɛ ni da so. No men kan do no tu ni paso. Mai bi na yie ba o mu fie. Empanifo wo nyina obi afa na o mu nya ma asem sɛ o skani adamfo. Skani na sɛ ne boss obe man skada yɛ yie no. Tebusafo ni frɛ mi kya wonko. Na ya me maame yie, na ya me maame yie, na ya maame yie. Eduru ho no aka wan week ko mine no wa. Mine ho na nim saa o eja. Eya o se masa enye waje so be kan asem furo bia so onye skani bi maame. Na ka de besi wa ha no. Wasa se ka se eya asem no hu se o ya be refuse no. Asem ya ba. O de hwi mu me nema na e ba na ntima ameduru. Ye. Timi nya bi ma. No masa. What are you telling me? Nje na ka tell me. Me na mka asem ma bi mi simi nya de be ko police station. Aja police for ma bi so bi obi aba wasa obi say na ba wa ni sunji mu nche no. Ye nche no. Time no so ka 1 week pe. Psalm 118 verse number 8. Eyesa wo kire Awurade. Eyesa wo twene Awurade. Eyesa wo twene Awurade. Sense wo do wo to onipa so. Sense wo do wo beto wan. Onipa so. Onipa so. Wo kire Awurade. Eyesa wo twene Awurade. Sense wo do wo beto ahemfo so. Sense wo do wo beto ahemfo so. Amana man ye twa no wasia. Amana man nyina twa no wasia. Awurade din mu na metwa wo magu. Awurade din mu na etwa wo mugu. Wo twa me wasia awie kura mpo. Nese di kanfo na ban ni nyina ni masema ye kan ne yo. Ansa na Yesu ba. Psalm 108 verse 12. Ono so be sa be tia so. David so be to aso say e ya mpa say Awurade moa e na ye papa. Yes. Psalm 108 verse number 12. Beboa yen fi ya wonye mu. Awurade beboa yen. Na onipa mu aye okwa. Mote. Asem na da hoyi. Hello. Hi. Onipa moa eye kwa. Onipa moa eye kwa. Obesa kwa da ka wonum. Obesa da ka wonum. Abusafo amfo ni ntu kunu so oye nipa. Enokwe. Amfo ni ntu osofo so oye nipa. Yes. Entendra Friday we me better say the authority kwa me ni Jesus ada nyame ase. Me hu ni say church no ye see maturity way. Yeah. Me hu ni say church no afedie obi ani na de enipa so. Yes. Nipa amwo dem ma no muwure akose hwan mu. Jesus mu. Powerful. Ya wan soli bebere wo asofu tu kwan na asole ne yede egu. Bi se nipa ni nyina wure asofu ni mu. De nyame ko. Yes. Or the Yesu afro kan ko. Yes. So for the core mountains. A lack of education. Yes. And the Yesu na ye follow no and me say ye no so atera mo. Say Yesu amfane wan tu nipa so. What no to ne papa nko a osoma no so.
ɛno na maa Yesu nyankwa and it's also person follow the steps of Jesus ɛde nyankwa dia trust ɛso yɛ part of it yeah akwabi ne yere ɛsɔre ɔmo kɔware ɛwɔ kuro foforɔ so to ɔmo yɛ ɔmo yɛ bibia na afei na ɔde ne yiri kofi na ɔmo kɔ na ɔmo kɔ foro kodoɔ ɔmo duru nsuo no so no lake na mframa fa sama no wɔde bɔ paa ɛyɛ adane kodoɔ no ɔbaa ne kikam esu ne ne kuna yɛ din afei aso kan na wo abadama na nsuo ne bu fa so ne nyina nti wunwi na ɔhwɛ no ɔbaa ne kikam suwa no ɛyɛ adane wɔ mu ani na papa ne da so hwɛ no na wasa ne yere si biem na ne yere no so yie makɔ wale bɔ namini akɔi na adwen because ade wei bɛto yɛ paa wɔ sere ɛhɔ a no hu sɛ ne ku ne ɛtwe se kan ɛwɔ n'ataade no sɛ ne ayɛ ka ɔbɛwɔ mɛkum ɔtwe se kan ne sɛ yɛ na ɛyɛ se kan kɛseɛ paa ɔde to ɔbaa no minim sɛ ɛyɛ te sɛ deɛ ɛyɛ abɛn no no ɔde twa no ɛna obusa ne sɛ usuru na ɔbaa no hwɛ n'anim na ɔsɛ so far as wo ne kuta wo no wo ne kuta sɛ nipa afro bi ade anka mesuru but I know that you love me inti me nsuru and ɔbaa no de to bɛma no de to ho ɛna ɔsɛ then I'm telling you say deɛ okontro mframa no deɛ okontro mframa no ɔyɛ me dɔfo ɛno nti nya adeɛ mframa no ebekumi da ɛno nti na mayɛ din a mehyɛ wo what are some of ɔbaa ne di ne ku ne bi ɛsɛ wɔdɔ no nti ɔmfa sɛ kan ne ntwa no ɛna bɛɛba ne yi kyerɛ ne sɛ the controller of wind the creator of universe ayɛ hwan a Yesu a ɛna ɔsɛ saa Yesu no so yɛ ɔno bɛɛma ne dɔfo ɛni sɛ ɔno baa ne gyi di sɛ ɔmfa sɛ kan ne ntwa ne bia ɛna ɔno so ne dɔfo Nyankopɔn ɔde ne wato no so ɔnso ma mframa ne mfa ne da wonderful ɛhɔ ne mframa ne sɔpo yɛ trusting in the Lord yes. Me wɔ policy bi me taa ka ne dɛm ada bia bebree anim me se sɔfo awu a yɛdi n'akyi me nyɛ ɔna me de me ho ato no so yes ɛmɛ me ti ne mu da me nkan bi da ntwɛrɛ ntɔ me da de mu da sɛ sɔfo wa na ɛbɛtɔ kaa ma me sɛ asɔle na ɛbɛtɔ kaa ma me sɛ sɔfo wa na ɛbɛsi fie ama me sɛ sɔfo asɔle na ɛbɛsi fie ama me ɛmɛ me ti ne mu da ebi kura na nsikani na wo bɛn no no ɛnyɛ no de Awurade bɛfa ne so apagya wo ɛnti so fa awure sɛ ne mu ɔnsa wo bra wo ska ɛnti sɛ wo bra ho bitterness awura wo waadwe nyina no sɛ ɛwɔ sɛ wo bra ɛboa wo ne pagya wo hwɛ sisters and brothers rich young guys a yɛwɔ ha yɛyɛ nyamedwuma obia mfone ni ntome so da momfoma ni nto asɔle mpanimfoɔ so da ɛnsɔle bɛyi monya maadwen so mopɛ mo asɛm ma monya bi da it's a curse yes and try bi da ti Awurade di every sɛ ɔno ɔso ne asase onim akina ani pɛ sɛ hɔ nanim deɛ ebesi this year December obia nim hɔ nanim deɛ ebesi next week dabi enti na obi kɔ bosom so a Awurade twa ne twene no no obu ne firi nanim kora fi sɛ me a me bɔ saa efin no wo deɛ ne die kɔma saa efin na akyɛn me Awurade ti deɛ nti asɔre dɛm yɛnya nsɛnkyerɛnne ne adansedeɛ no sɛ nipa egu anyinaa no Awurade ne yɛdi n'akyi no yɛni ne mu gyidie ti papa ne tena mframa no so sere saa fi sɛ wɔse deɛ ɔkontrol mframa no ɛyɛ ne dɔfo deɛ ɔkontrol mframa no wɔ ne nsam no ɔnnim no enti ade nti ɛna ɔbɛma mframa no asɛe no ti sɛ me nim sɛ me dɔw na memfa sɛ kan ntwa wo deɛ a ɛneɛ deɛ mede me ho ato no so no ɔma mframa yi mu mfa me so da nokwasɛm that the real asese ya papa mu ya sofufuo mu ya na fufuo mu enti said they all share tiri kwan no ama na adane ne jawdie yes who be ya wonimu bra never trust man never if you say ni pa adwen sesa no kwasem Satan ya tena for so many years asa na Yesu be hwehwe yen enti na adwen ne bi da so wo yemu oben yen okasa tere yete Awurade se na wo de ya hwa wo yere ne ukuru mu da ukuru na wo de ho ato so na e be ma bibi ba obetwitwa de wona ehwa nkro mu ta no but the Lord we are serving he never sleep wonderful ona
Dr. Bernard so for security bi okoya na dwa wada no no akra na ono ofie ne dia na nenam fie ho na na security na ono gipe na da no say house say ni pa be security house say ni pa be security what say the away Israel no yes the away Israel no the away Israel no otunko no wata sa wo chewe no hey wani mi wa seda hallelujah onya namiye onyame tama ya kwati Yesu na nipa nsuru no mu so ni mu no wase munya de mu ye no na mebrɛ na so sɛ yɛmfa me maamu anka munni mi so tumi Yesu no Come on, me to me. Stop what you are doing. Namu paminko. Mamu nyasa ya muna mobile chele. Utiminche me. Abu Shafo. So person nyan kwadia eno so ka hu bi. Eno kre. E ka hu bi. Jiwani firi uma me so. Yes. Ebi say uma me tiri mu pana wo ba man e betimi atwitwa okina. Wade betimi atwitwam. Satan amode mo wato no so no. Satan owo awieye. Bukwasam. Anamunim yenim Satan wawiye ba yenyankopon na yesom no oni asase no oni de awiye Yesu no Awurade asesa da ama na obeti na tudem samunim I'm telling you Awurade asesa bra ama na obeti na tudem abesai no owawiye Janet na ho na ni awiye ye obi obeti na afaka wo meduru de obehyewo ba Awurade wonya accident Davida mpale no Efiri so boss so na asase besi na de otie no saa na otie wonderful Jesus nanka wo sawoda so de ho tu ni paso kra ho ye me wanwa hwe eneni pe wo wiase wo de mu nsadi ta adwuma mpo na ne ye na ya na kora ha no hu ta wo koso a ede ne anesi mesi mi wi mfiase mwe da boss afa ma me bi enya akora bi ton entoma ena akwa ne koye wedding wie ni we yi akra na di omubuza no sada wasa akra na wedding no ye no enke se ono ne ba because on the west car obeti my executive wedding no akra ni deserve so timi say executive wedding no oje ajina juma fi ni nsem never trust a man and found to the person da enye bi da Jesus say enti asembia ni we ni fa no be kan beti ma convince because Obiane wa wakwa edu point say me de me kra. That's one man. And it doesn't matter amount of work. Any fan be ota. Don't trust him. I want to know so. Some the one can so de ne kra be to obi kan so de ne kra. E no de be to ne kra no de be to. Won na ka so de ne kra be nti wa say oba oda okukum ne ho kra na da yewa no. When the name said the lela romance how ni me pray something. Ama bo base me won sane me ya sisu awie nim sanka beti ma age me ho contract am yakumi koje oba kra me di ka hu no won na ho ya mfa na me dogi no na wo me beje wo o ti yakumi ama wati me pardon sa fa fama so ho ama me se me feel anadwi sa wo bekumi ejofo no on se be me bia da no wa wo ba ko so wada ejane on se me o ka kire wan sa na wo no wo beje na de on fa wala sa no to ma no to on ko so do an ofre wo so nya akwa na o dawi o fe na wo mfa sikosi apana no she mu yen hie nyankopon asem mfa wo ntuni pa so da enye bi da anopa bia I depend on you, Holy Spirit. I have no power. You need any power of your own. On what o control mframa. And no bet me to approve him. And so the way she serve we nipa. And what's the money pa? I will hope. And the utum mframa na eno ano no. So oxygen will be him. Now you two are the Bako. The entire break up abanyumam awaliam and solimu nyina eyesane amanyama we
saa nneɛma nneɛma wɔ ya obi wɔ narrate sɔrɔ ne kyerɛ waa ha na wama so nipa nyɛ afei na abɛhu sɛ nipa nyɛ deɛ ɔno abɔ ɔmo no ɔno abɔ nipa no ɔse ɔbaa asase so amfa ne ho anyɛ dɛ ato nipa so wɔnyɛ wo na abɔ no na wode wo ho kɔto so enti nnɛ mepɛ sɛ meyi no mefiri asafo yi mu a mepɛ sɛ mema wode wo ho a mepɛ sɛ mema woyɛ nhyira a ɛyɛ kwan bɛɛ so a amfa me ho to nipa so sɛ mepɛ sɛ nsafo ma mu yɛ nhyira wie a ɛyɛ kwan bɛɛ so a hwɛ obi wɔ hɔ a ɔsii so sɛ ɔsi pɔn ne maa ne mma mema mema woyɛ yi sɛ yawo sɛ na nka ne tiri mu pɔ deɛ nkɔpɛ ne saa nso abrabɔ nni amoa no na nyɛ wɔ na wiase hyɛ ne nsɛntene na wahu deɛ asi ti bibifoɔ de ka asɛm bi sɛ onipa wosene na wɔyɛ dɛn wɔtaa ho na mom yɛnhwɛ yesu ɛda a me preach about mercy hwɛ ɔdɔ a wɔwɔ wɔse ɔnhwehwɛ adeɛ yɛ ɔno nkoa mpo ne bia adeɛ ɔwɔ bi ɔpɛ sɛ obi nya bi nti na ɔyɛ nyankopɔn ba ɛnɛ yɛwɔ nyankopɔn ma yɛdɔɔso meboa honhom kronkron ɔno nkoa ne ɛwɔ bi ɛnɛ nipa dodoɔ sɛ na ɛwɔ honhom kronkron dɔɔso ɔno nkoa na wonim sɛ saa ma yesu ba asase so no na nipa bia na ɔwɔtumi kase demon dabi mogye di saa na bi ni hɔ sɛ obi tumi hyɛ obi anim sɛ saa na womfin pie yesu nkoa na ɛyɛ first person odi kan ɛbɛ sɛte saa record no ɛnɛ yɛn nipa yɛtumi yɛ bia na yɛntumi nyɛ bi ɔnyɛ partiality powerful Jesus ɔnyɛ partiality wodɔ pa me tie ma me nsa aseɛ sɛ meyɛ nneɛma akɛse akɛseɛ bi sɛ nipa mfiri kuma sɛ mahyehyɛ me nneɛma bebree bɛba wokɔ so no ne yɛ wo nua ya enti munyi mo ani enti sɛ woyi w'ani firi nipa no so ade ɔbɛyɛ obiara no ɛnyɛ ya ɛnhaw because woankasa koraa no woyɛ aware dada yes deɛ nti awurade mpɛ sɛ ɔnhwɛ wode wura bɛsɛ ade no mu a ɛpɛni wa ɔnhwɛ bɛdome no dome awurade bɛyɛ nti nipa bebree tete fie a wobɛkɔm sɔfo wei nti na menkɔ asɔre nipa so nti na menkɔ asɔre nipa so nti na menkɔ asɔre nipa so nti na menkɔ asɔre wei nti na menkɔ asɔre wei nti na menkɔ asɔre wotie stories na na tim sɛ yes ɛyɛ nya time na ɛkɔ study some history ɛne nneɛma bi na check nipa sɛ ɛne yɛtie nyinaa we are looking unto Jesus sɛ ebe follow the sector bra ko bia ntimi ntu so ntu dia da true anka obekura umudie mu a ko gye sɛ Yesu bɛba ka bɛpene wade na yɛsia ko gye sɛ Yesu ɛno nti na obi kyɛ wade a wonim asɛm a yɛka yɛde aseda ma awurade na wɔhyira nipa korɔ ebi sɛ awurade anka nipa na koma anka saa deɛ no wɔntimi nyɛma wo da no kwasɛm nti wo da awurade ase awurade nko ara ne deserve thanksgiving aseda ni hɔ ma nipa aseda ɛwɔ hɔ ma Nyankopɔn ɛna nipa deserve deɛ blessing hallelujah amen man bi no ne mi di nkɔsɔfo nipa deɛ mi tiri wɔ ne ho koraa ne sɛ me ade no ma me ha me bɛ ɔbɛsa se sɛ wo bɔ saa na wode w'ani akɔto so a ɔnsa nyɛ enti obi sa wo ba de hwɛ n'anim sɛ yɛ ne tie ɛmfa w'ani nyɛ da yi ɛnto so ɛbɛ mu a na de aseda ama hwan na wahyira no simple ɛno ano no ebi sɛ masua ne mahu and I choose to study only one man on this earth only one man yesu sɛ ne yɛ nima ne yɛ pɛ mentor there's no mentor in this world the mentor is only who Jesus Christ powerful man because I am eager for heaven. Say my mother say my scientist there, and then I will start to study Isaac Newton. What I say? Yes. So what I say there, obesa uye good poet there, and then I will study my Oyoko Asawan Nigeria ni. So far as say me nya imagine say me person me good scientist, good doctor, good teacher, good master, no good Christian there. Why not study no? Powerful.
You said Jesus. Me, I want to ginger you. Yeah. And I want to pollute you with the word of God. Yeah. That obi abefa teachings and dem a wa ha no. Wonam ho a unipa ubeye free. No question pa. Why dey bia e betu bia na beye normal ma o. Yeah. Bibia ntumi nseki. Ya ko heaven no subi. Kimi sa me gina hai. Dia mimi nim say bi odo me and na okasa wono me a enya me nwanwa. Because I have educated myself already. Yeah. But how much me can? Enti Yesu ba say ye bu no na ye ne nwanwa. Anya no nwanwa. Anya ne nwanwa. Ebi se no no aka no ne twiro se mu se wonim. Na ampa so okan ye wo bo a. Enipa na wasa wo mu yade. Onya ni bi fra ufuom. Ese aduane ma wo mo. Ebo mpa ye ma wo. Enyo mu na ne kan ni mbre no. Ama. Enti na asem no kan no wo bo a. Nipa. Enna me di nsira no mi si wanim se yi baako. Wasi nsira ne Jacob Nyankopon. Ena da so. Na wadumi oni kura wade nipa. Etoro so. Enti de open nsira enya affordable. Meboa. Enya so okọ children's home. Ubeti na okọ children's home a so ba shi. You true. O pass sa o da mu ne manyina na ne nam naked fa ko che. Enya no na nkwaji wom o be hye. Se wonyi Yesu ni na mfa ho nto ne so owre nhye ni mu a you say perish. Nanka ubegyina ho a declare say Yesu asawo yade e wo Yesu din mu. Na wo say hwehwe say nipa e be kan bi atoso. Say Yesu no nim say wo gina akire wo timi say yade de ya wo ba ni mu so a o ntimi nsa. Tade tin wa anya akire ni na ni gise nipa de nsa to so. Adendia. Na say Yesu o wa akire no wa anye anya de. Ani. Na say uhumi wa akiri ni so oban mia o pay mo so metenten no say o wa akiri o wa animu nya de mtia na mtie bi ba be kan de tia na tie. Trust in the Lord. Yes. Put your trust in the Lord. There be ameka wan hwe ya u chama ba ka say bia me ya nimga if you say me wogide bi say de me serve na me pese me so ne no ade nyina ya ne bia ade nyina ya ne bia enti se me ye de opema me a de me hia bia o se me Nyankopon no ebe mamo obema mo de hia mu nyina eni baba ne betima ma de hia mu nyina Ye ni ho. ha me maame metima provide ni bibia but maame ka se ni kuna wu ni hu ye nya na de me ba yo maame a metimi Davi. metimi ne me maame ada na se me provide a ebeka bi o mante eja me boa metima maame bibia bi esma aberwa bi am Robert ko mu fie na ankofo na hu se ya aberwa mo se sa ne mani na yo nu sa baba no mo se hye soma no na ne baba ko ka se he ogo bokro mo se wo ya aberwa ona na se fa ho be jai onu ni kunu wu ya ate ene ne nya me ha na dom wanya bia Aberwa ni je ho. aberwa ni je ho Aberwa. what ya ne na no fro fro me ya di aberwa. Hallelujah. Enti nipa ntimi provide the open nyina emma misa no se ka se ye nche na ma me ne me nua mpanimfo odidi na me che nam na me ma sasa beberebe ni nyina gumanim na me de nkito na di su omanim gimi me nim so obi abetu nanim de me bra jampo betu manim de na na ma da me wato fom. Hallelujah. Praise the Lord. It says I'm a son of pen, who walk ahead, I didn't watch him. May test you. Internet, overcall me, near pound, made him a teacher, no, dear Wyoming. Me, near bar pow, near Mrs. Pow, near me of a pow. Now I, Sam Bennett, almost a Sunyan, or be a company of our Pentecost elders, best 5 so only elders, I saw him penny for almost to the day at the company down. Those days, almost 97, 98, now almost 600 million. If you don't almost say any or not crown fair Christ of Walker being.
enye wiaseni ena enye Kristo ni asem o say enipa ye friend the word man and for one in day so because onye God nipa no when the provide area Enyankopɔn when the provide nsuo Enyankopɔn home ɔno a aduane ɔno a emoja Yesu a enti dia na aka nipa provide a chasa me de me hokoto nipa na nka doctors ebewu dabi enso mo yare kese e doctor biale so mo na yes expert ye tumi ka ko mo na so ade no mo de yade ku wo enti o mo kra doctors e wo moto say o mo hye yade na o mo nya dai o mo nsa yade o mo de credit na ma Jesus sisters and brothers me de ma no si wa ha enhyira ne de Jacob Nyankopɔn e yo ni da so e na awie fa wure emfo ni nto o ma me so wankasa yenim sɛ wɔna wɔdɔ wɔn maame mo ade nyinaa bedi abɔ na awie wɔn ye wankasa yenim sɛ wɔna wɔdɔ wɔn sɔfo mo ade nyinaa bedi abɔ na awie wɔn ye yankasa wɔna wɔdɔ asikafo ade nyinaa bedi abɔ wɔna wɔdɔ ahiafo wɔna wɔdɔ nkora ne mpanimfo na emom wɔsɛ yenim sɛ wɔna wɔdɔ Onyankopɔn ade nyinaa bedi abɔ na ɛbɛyɛ dɛ Awurade nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ Yesu din mu amen sɔre gyina hɔ na mo ɔsomane nana ebe ka ase bi wa minim se muru afia ose ne ho kire no ko kopra bo sen afiri obi ho nipa onim se owo bi no wa ama no ba oba ekwa mu de wabu na nim tiase woni bi no ona sa sika no wonya bi ma ne ye de eboro so enti emfa ho sa de ono ne nam Awurade ya hida no ne so sel onfin emfa ni ntoso yiwani ebi na nye ono eho na omo ebe fa aba ebe na nye ono na eba abeboa wo ebi anyo na Awurade de wo mu ase ne nsem gano emwani mere no because ade ni di ni panya papa wo hwe nipa na ne na ba bia wa kwaduru anka wasa wo so enjoy na so yese wo te so na wan hwe ya wo be di ya nti yiwani free no so eno na atre se wo ye nipa Yesu anka wonye saa yiwa age ne se okokanya me o ye nipa me ba tawo maji atum o so da no pa Shewrade, Awia, Shewrade, Enyumire, Shewrade, Besuom, Shewrade. Now will be a security. Me pato munjemi. Abisaya. Someone Abisaya. No, why is soldier captain? Why now, my David and Gochan into man? Meboa. O ye soldier captain pa Abisaya wo di wo Israel no wo den so wo die am ye ko twa ne boss ento man fu anu to won krama no security ni so na unza ene escafo no mo ja enipa fo mo pa nkrama because ultimate me first security no no anya confire one ya be hia wo na ko bi betime age ono aka sa ni nuakunu okosra na onu de nyina se na oni papa na etwem fana ene ono no na esa wade na se ni sita panyi no ya pam no anka ne wonam anajo ufrafo mu ba na hu se enipa bi di wanimu a na wasi cross na otum nika na wakoto na ho ye ode ben na wo so de anajo na hu se wa hu ne enipa okura na mienu ani mienu eba hey Friday yeah on at a macro intervals a new best 10 inches simple na ambra best attack agabuso ho asole dan wa atutu won so o tie mu no mu sana sigu ho na ki o mu dane Friday yeah kama wo se mi nie ba wo se mi si cross enso na wonam na hu se kraman ba na wo da nyame ase o dwan ba na wo da nyame ase enipa unity a na wuja hallelujah is the Lord trust in the Lord because obi en wo talk ka onim se ka na be kwa kubu na faso nanso ka na itimi kukuno na zam no tani ni party Awurade ade bi oye bia no pese ni enti no se fa wakoma wa adwene wo kra wa ho oden enso ni pantie tina ye kasa ye tenten
nyɛ sɛ medi w'anim nti memetu fo na amfa wo dɛ mehyɛ me mu sɛ mewɔ mmoa a surprise na mede ama wo na wada Awurade ase mema wo mfo w'ani nto me so da because meyɛ nipa bibia bɛtumi asi bɛnɛ leaders a aba yɛ projected churches any leaders than Jesus nti ama Yesu ɔyɛra firi yɛn mu nti sɛ miracles nyinaa ɛnsa ebi sɛ nipa ni ne mu gyidie sɛ wɔkyema bɛyɛ biribi ama nti yɛbɔ program so wɔ ma ɛnso wɔte nipa nka no wodi mmirika bu fa so sɛ obi anim ka nyɛ sɛ menua ayɛye wadi nom yɛakyɛ ɛnɛ hwehwɛ nhyerɛ akyiri kwan woso no ka nyɛ sɛ hwehwɛ nhyerɛ akyiri kwan nsɛ akyiri kwan fɛgya nsa mɛdɔwo mɛdɔw amasomuye mɛdɔw mɛdɔw amasomuye Bebe akoma yina me mɛdɔwo ona oye Yesu Papa bi tia me bebi no busa me say mo sofo na say oba pay picture oka me foa wo so no way and I'm say waja asole o so ye sure ene ne de ba de ne no foa papa so no amen and amen eye normal e was say timisi what I say nti da dia me ta aka say uni ana wote wo nchen no buni sɛ ɔyɛ wo Yesu na sɛ buni sɛ ɔyɛ wo deɛ yi yes foa wo so fama wɔ mo nti ayɛ ne nipa bebree wɔ amehwɛ ma mesere mo monsusu ɛmfa nipa ntu mo ho na momfa Jesus Christ ne nkwagye ɔde agye mo no Yesu wo a wobɛwu abɔ ne kadi nyinaa mu ntimi mmɔ ne din bura wabebu ama ya du nyina mu ntimi nkai no afede nipa na mo kai wo leader be na abo ne keda ma woda leader be ena de na ti adima ya be woda de Yesu obe ya ma nipa nyina ti nipa nkai no pega saka ta Awurade ta Awurade ena wiai Jimmy no me free me so. Jimmy no me free me so. Jimmy no me free me so. Yam Yesu din kayemu. You are no vampire. Jesus. You are a vampire so you no me free me so. Jesus has a thing. The vampire must also I don't know what you know me free me so the what to look at. It's also I don't know what we used to do to dream. Wado mabone fanta me wesu sodiemo Jesus Christ tiemo zoto wado mabone wasa mo sodiemo wato Jesus Christ one prayer so we sing in the matter of Jesus Christ in the name of tie me wo makura Sunday Friday me ya wona Musa papa bi noble man pa kese ne hu protect na me masa ade sofo mo mu nyina mo mpae man ma nipa ni nyina mo mpae mi frakra na ebe na me say sofo nim say me kwa akra ma bakuma se me ye adwuma me kofi me duru ya makoto se me yere ene be ma eda me mpa so Jesus te se oye wuani afa me hene na me sere ene ye nyina ye sere mpa e boma no ene to asa apaka abakuma se on sa wode na koma ene ne kra enyina ama no